Me ba cho ma kwesem nyina ne se ebe ties ye nuru baby o na di sun ya started be amanfo pesun wo so we so memma ne mba nyina ebe ties nie na me the rice cooker no ansuo enti mi hwe bi kodwale na me de bi gu mu na me ma me na wodam enti mi fedwa he ba ne nsuo na huru aboroso ana me bi rice cooker no so enti me bi so na tutuo na free nsuo ne mu no ebi bofra me nsa tia we sei ehun enti me ana maka kira mama na me si ma nsuo no tutuo no me bi so hia fa me nsa ho ana me de me ka enti me ka sa anya me hwe ana me de tete honum edi be 1 year chi asa me ya ade na me nsa no kopim bibia na efemfem me ana me se sa da me de bako hospital ana me sha ase na me de call hospital no me ma me nu afa me ba fie kura me nu maduro no afa kura na me nsa na ya west etimi ne na me ho sa na abama kuma ana madam fu bia me ni di agro ka ase da bi me nsa ne se di esi ne se ma anko ba bia ansha na ebetimi akuma ade abama kuma ho de ene one me call ba bia baby fa he na mo call ye ba cho ye call bosom so okay ya kwan no mu hwehwe mu ene o se enye kwanti me de o kire mama mla me nyeden me meye no ma maduro ena me ye ti me ye duro ni sa boso me miensa still na ade pains na mete no eno ana metie enti ene free one ne de di ba bi obi anka me de call hospital o me say yenye operation kwa yenye operation plan e wo ho ji ba ko last 2 years na me be ye just 8 years in the year kanku amachinia baby obi be kire bibia me ne me ma me ni me kunu ne yakọ kanku anso so ahoto na me pe no so de ahoto ne mfiri mu ma me nsai ti mi ba ne mu dwa me na hyehye me busumi we me nko hospital mako 5 eye me yesa agisa me kọ ne de pane ade adura fami ntinimu na ya wona ba fom ma ya chese me yese me hu de menya me humpo eturo no kra na me senka me num aduru na emfa me nko plepo ana me se me de be dam samu benya tiefuo bi na aja waboa me na nyame na me so ma ya resa ya me de ana me bre enti ensuo no a ehye no entutuo no efa wonsa ho ena ma wonsa na yesa me ba try efiti ase ye o ring finger no onsa na de ring ehye no ai ba we ni ye nifa no ring finger say baby edie no enti ehefa ne hefa sunsumu no ehefa ne hefa na ade akọ mechina bonsum kura me ukontwitwa akokọ kura makwa bonsum benum bonsum kasie kura wo fin so mantamo nyina kura makọ aye na duro sa 1 year na metme la ayi ye di Christmas nyina wana na metie etu kwa nananom de no mo ka fa wo sunsumu me kwa baabi me bia yesi me nsa ne nyakwa na ya kire made amama ye na de menti ase ne sa ade na nyakwa no so a ade no so ntimi nkọ ekoba sa no anamotuo no utu anko na akọ ukuru kojawo o ma me utimi no kọ ebi wo ha me ne me ma me na ekọ ebi so wo ha me ne me kunu e na ekọ saafo nyina pa ba na me ba cho obi eni wa pa me ho aba ya sempa o enti entutuo no bofa wonsa ho no edi sen ansa na uso wonsa na kasa yo ya 1 year chi ansa na me ya ade a me nsa ne ka bibi se ya na efemfem me aya semu aya sempa o enti ma me wan kasa wa hunnim no ususu se wonsa no ba ne baby anase ntutuo no na ama na basa anase esunsum wakasa me ba so se me nim bibia ntini me ko baby a obi baby a me ko bia me kwa ye busami ade si ya me hu ye no eno na me ka ba ni pa no behwemu no o se enti saa na tisai enye you no me fa nko hye rice cooker no na ye ade na ye de aya me na eduru saa no a woyefo no omuntumi enka nkyero de na mo so ma ne ba saa no me baby wo ho a me kwa ye se baby wo ho a me kwa yesi efilimi fie
If you feel so, the oil is so woman to me in film, my so me won't to me. This is ya no, Kadia or Yao Sanwa o Cosa ya women, Vukura Cape. I jawa wouldn't kula, and I made me want Tommy and come a person, some me black. Ya sempa mo wi amon fa ne nsan nto so na em said ne nsan na ye ka no omanfo nheda ehun no sa ano den edu hwe ne nsan no ankasa no a said esi atwetwe aba no said ewo so no enya asem ketwa ma menti unsa nifa de se odi bonkum ne didie me di 8 years ni me nsa bonkum kwa na me di ye bibia sempese me ye bibia me nsa bonkum kwa na me de ye oya di adwuma na me tonton anka ne ensuo okwan ho nesesi abede kura sense na kai me ade ne si ye ne de 8 years ni de me nko ba bia me tifie nko a me nko ba bia ejuru ba bia yebeka se enipa etamfo eni ne fiefo wom saade na maame ejuru ba bia se de wo se edigwa no wonu obi an kyerɛ ka so sikasɛm ho ɛwɔ dwadiem ɛno de me ton ne ma me maame ka kyerɛ mi enti ya ade a me yɛ careful wo ho pa me de ama me mfa ma fakɔ Obapa ye de nyoma bi ku akire what ma say wo pa yaresa nti no ba bi a metwa afa ekura no ukunukurote mane hanokora Obapa usi so no be ma wona ne try ono anu aware no yi Ogem ba cho me di kan fa be ma foforo ansa na me de mbe fa no na me ne wo ye na awale me Dodi ka fa anu ani gya no tawantawa bi ensimu ne ntam bisatam kura de na misua e be 15 years ko se de okoko no sitie no eduru ba bi abema bi wona nyoma bi hye no a obetimi ahawo obedi udem MC amwa wi amfa ne nsa ne to so na ne nsa no mi wi asete anu den wodofo ababa wei benfie ngotwini na wo hiti nsuo entutuo na bofa ne nsa ho no ena ama ne nsa no asensere sa no enwem tutuo no bofa ne nsa ho no ama ne mowure ne kura nyina se kakaja ne nsa no ewu ya asem o ko Facebook na Sompa 93.1 Sompa TV Ghana YouTube no YouTube no enso Sompa TV YouTube no Sompa TV yenko hwa baba wane mame omowure no sa na net ye anase ba sei no Neti sewe na sa enura na ohwe enura na me de sra me nsa no so no mo fa anto baba wane so na chese opagya won sa we no na chese won sa we no die maltamu a wote no eduru ba bi o manfo hu a ya no msere wana ko se do sikata ho no me ba cho ya o mu nsele me na asa obi obehu me bia no eya na ye na homete te bia na makomu no ayi hanki no na pagya ma me hwade ya semo fabra from kakra na pagya ba ko no de ye no so ma me hwe acha se de ye no mo no ma me hwe na muwa wi so ma me hwe intimi muwa Daniel Chin ma me hwe ya semo so far no de opesa asempeni pade ne yema me pesa mombo amedi oni pa obetimi asame yale ama me ho atome okay ya sem omna Samuel ofuso bema ensanchi atifu bem patui mami na no baye no na anhwe na nsemo kana onti aseda gidi so bia wote bia de efe de vapor anantutu de ebia fo bia hoda onakwa kwa mafo bi kura san hotimi wuro enso nyesei so obi okwa sebe gas I explode agu no na enso na nsa anko yesi obu a de ntutu yi efa ho de bia odon safa de timi ya ne se odon safa so na ho na yedai aworo kakra na mami de me kura minti bi mpani semda na me hu bi nsukura da
sesebe wo no nsuo na wadi ka hwe bi na de aka na wodi agum na ehuru na wokobio na ntutu afa nsa na ese won nsa sensene o ma mo wure nyina yetum no fo so onim ade aye wo wiase pa ne se anadwonso se bibi ye o se mpompo na se samia na bibi se ye wa anakaka anadwo obi ada no so na eba wo ai se wa etutu anadwo ya de ya na de me pese mekani abawe kase wo so wanante ache metro challenge wo ye wa kwan ya de ne be fa so de nenso enam dodo nsen kwan ni de bia sa na meka enam dodo nsen kwan abawe se wanante na no kwa so operation me boa why operation oya ekwa ne morre no ekuro na mo ye no kwa ne morre no esa ekuro ni nwi enti de pese ya kan nyina ne se ye tro challenge adobu adu maami na se mo de ba ne tofa nyina ne se wote yenka se mpenipa se dwumadi we de o so woda so etikase awi adwe ai ma na dwen se no ana se wode ba enti ye se nyankopon se saa de we no ye ne ye mi ye tie ye ni ani nenso ye dan krofo ti na meka se wiase wona ma wiase no na wote se stadium na wote se park ade we ofoso wa wutie ne wa hwe pa wo de emu se wo de a vapor fa na se tutu fa se ne koyeye ana se nanka mi pese mi busa maami se efie nso wantwi bi wo fie na tra ho na obehu eno mesem bi obi aka bi ato so pacho ya hwe won so me pacho me anga sakura nya me ne me maami na tie me kunu no me fa na mi sua enti ono na me ne na tena saa ti obi anka no mesem ento so se wo de twen na obehu ana na obi nya ntokwa e ma na no me ho me ba cho se bia me chi na obi aka bi saa to me so dia mani ba ko ntokwa pen oh ntokwa dia ma ku bi ja okay